Moshia e the Kingdom of Asante so said the bia yisia ye ne teacher kantanka ye no enen so yasan ehia biem yisia na braso say ye asante sem yesua de oman bia wonim na mamre ne na mane no oman no nipa ira san so no oman bia wonim na bakosem no oman no nipa nim ba bi o mu fi no mahu ba bi o mu kọ edi say yisia teacher kantanka sia na braso say wo boa yen e ma ye hunu niema bi na da chia ankwa ma bia no echirima no ba omuso abefa na omahwebi aha the Kingdom of Asante midin edikofi kakare mene teacher kantanka anahye teacher kantanka wada ma memo akwa babiem mejo so ebru so yasana hia the Kingdom of Asante so nenne de ye behwe nyina ene asante ankasa mpo ana omufi anase wo mu abose pa ene sai broni beka say the origin of Asante. Yo say kase Asante a de di kan no ebehia se ebehunu Asante no kra no ase ne say yo Asante se de ni di ni sije no efri esa enti mu esa ena enti no ma mienu na se nsem mienu nsemfo mienu ba ko ye esa na ba ko ye enti esa no eye kasa a igina ho ma ekon anase ntokwa na oka ba ko a eye sa dodo eye asa ba ko kabia ana dodo kabia enti omodin no eni na omo ka omo ho abomu no mbusa se ede nti na yeye nka bomu no mo se senti se beyo na obi be kan yen a kam mu ba kokora kan yen nyina enti senti na yeye nka bomu no na beda na Asante yo na ubusa so se omo firi hene na bebia omo firi no de Asante na ngasa na bibia ni ho sa ya efre na Asante ama na ohuru organa ha nyina no ne wo ho nanso edin Asante no ne ni ho ana ekuo no a efre na Asante no ne ni ho na Asante no efiri ekuo bi mu Ghana wo hwe a ye wo akanfo ene ye wo nkrafo ene ye wo evefo ene ye wo esiremfo no eye ekuo pii na e kan mu nyina bom from esiremfo yo sa ekuo no ena akan Asantefo no efiri akanfo no mu so wo hwe akanfo no ye nkrofo bi a omudi enade baby omo maame fire ena omo fire dodo no a kakra bi na abeka ho a omo firi baby omo papa efire pa dodo no a de omo firi baby omo maame no efire nti no nko a kire o se akanfo no sei na omo te omo di enade ana omo ka obusan so firi nya baby ane maame fire ena obeka kire ha nti sa akanfo ni na sese ehwe baby a omo fire ansa na ya pe baby Asantefo fire nti buaye ne nti ai Asantefo na ngasa de wontimi nyina baby nkasa omo firi aprekope nemo makamfo mu na omo firi nti akamfo no firi hene akamfo no baby omo firi no na akoye se enwomanimfo ahwehwemu a na enwomanimfo akuaku obi aka ne de enko enwomanimfo binum se akamfo no efiri Israel ebinum nso se omo firi Egypt ebinum se omo firi bia from Mesopotamia ya ben Iraq ni Iran ebinum se omo firi Ethiopia ebinum se omo firi oman bia ben Ethiopia from Kush ebinum se omo firi Ghana Empire Ghana Mali Songhai na Songhai Empire Ghana Empire na Mali Empire sa Ghana Empire no ya friend Ghana that tete Ghana no ayo no ena ebinum adwene yom so nti wo hwa edin Ghana ya edaya so nei no wono ma omo gidi se ye firi Ghana dadam no omo na omo didin no ma ye bidankwa no oye obi a empanizam ne abakosam ena na ka na disua ho ti wono hwe se de no fi baby a nadwen ye se ye firi no e de baaye na omo firi sa mia ya ye bobo so nyina no sa hino ene yenim bado ombe pie esirem Ghana soro ho ya ye fro ho esirem
on be pie esrem no nya ba bia wo srem emo mmea bia ya na edin ba ededa so te se da gomba mampruga ana mamprusi nanumba konkomba bimoba sa bia wi nyina na omo firi ba bia yesiese omo firi no ombe hwete ekoye na omo tena ho ekyereye omo tena ho no na omo sade omo ani ehwe efoma omo ba no omo pie bono maso ba bia sese nkuransa ewe nkuransa mani nyina nanka tete ho no na ye bono maso ya krobi wo eben nkuransa ho a ye fra no bono maso eho ena na tachiman ewo na tachiman fo na ye fra mo bonofo ya ebono hene ene tachiman hene na tachiman no a ene wo no a na hinkuro ne bono maso ena omo BBC ye ena ntokwa yi omo nso efiri ho enti bono maso no na omo wo no na omo ne mfantefo ena na ho enwuma ni mfo bi nso susu se na omo ne adansefo kora na ewo sana ebinim susu na we de me kan krofo nsusu ye ena omo hweten ye enti adanse no ena ebeye se akanfo ama no dodo no abusa omo se mufiri hi a omo se ifra adanse akanfo ama ne de dodo no obi ababusa nso obi ifra adanse ya na adanse ho ena entong ana abusua kese busua kuo eho na efi ase ndi abusua nso ana kanfo ede kire omo ba bi omo firi ndi oye pe omo kan na akosi adanse ndi wonu ma omo kase omo firi Israel omo firi esremu omo firi hino ba bi a agentre ha ana se yaje atumu ene se akanfo efi adanse mem yo na adanse no omo hweten ewo ho so ma bi kopie akwamu ebi kopie twefo heman dankyira asen achem wasa gomwa ene amanse ne de keka ho dankyira de kra de omo sese omo firi bono na kyira a omo dan kyira afo ena omo tukoe yo baby a obia firi bia no ayi eho ena ekogina ena etopeten enti yeba ayi baby a asantefo kopie ya na jere se omo ka ma no kopie se ekosi se omo de adanse ena omo firi na adanse no so fahene obusa omo a ono mo ka ma no kosi se omo firi soro ebinom firi nyankopon soro ene ebinom nso se omo firi fam yo na ngumanimfo ayewe mo ahu se ebe de se nipa wo firi soro na waties enti ebe ye se na omo te popo so sa amre no na emmoa akese ne ade a omo di awuo ewo ho nti udwane ana akotena popo so akokyekere ukuro wo popo so yo ebinom nso se omo firi fam efam no nso ngumanimfo yewe mu hunu se entimi nya fam na emom eye mupom ya tokuro didamu na ne nipa no ehihye mu saa na ebinom agene ye omo nanso omo amode omo ho de omo so omo firi soro efiri efam ewa danse tinu na yajet Safi na do video na to ase ya the Kingdom of Asante ana woni gusu a ohwe mene Teacher Kantanka ana esi adwumre ya ye di nkomo ye nyina ne se ye hwe niema bebre se ye Asante sem ye akansem na ye Ghana sem na ya mamo ate niema pi ase ntinne ye timpo ana ase ni so ade hino de ase ni so nnepa yi ne se ye hwe ehene fa pote ana akanfo ana ase asantefo efi omo aba Teacher Adama e to asoma me nti se binumo ka se ne omfiri fom omo firi soro a womom dom ho de omo se omfiri soro e de fom to asoma me na ye busasa akanfo no nso omo ne hwan se ye kansa akanfo ba bi omo firi bia wono mo ne hwanam yo ye kan akanfo a ye bebo aman bi ti se bono no se omo fra omo ho bono no
Techiman Domafo, Drobofo, Germanfo, and a wam. Yo, sir, when Anso Caneno, na omum from Hobron. Obia, dear Bobo, you be our friend who said, you know. O my no friend who bono eba cope, and one Techiman. Nakoba say, and Cabo be by a friend of Bron Champion. Ya Techiman phone and di anymore. Ana ọma m koka ho nyina fe de ọmọ gitu mu se ọmọ ye abronfo no ye no ya 1948 no mu so wate wase no ya 1948 ana enkroma penso 1949 aba 1959 ana ye gitu mu se saa bia ne nyina ya frɛ no bron ahafo ndi fi okono na oyedomani o oye wamni o oye baby o bia no ofre no hobono ka anya saa ka ebron de ba kope no ane Techiman yo yeyi wo mu a na yaba denkyirafo denkyira no nso sese mu achemienu ya yewo ayi dunkwa onofe ana dunkwa san wo baby fufura yewo central region ya omonso denkyirafo no abi enti denkyafo no mu achemienu a fa wa ha ya ba achemfo no nso mu achem miensa ana ebetumi akasa nan kura miensa na omne hwan ye wa achem abu akwa achem kotoku na achem bosome wonu mu nyina obi ada ne man o obi a ye bo na achem de te se de ka bro de obi a ohwemu obi ada ne man yo ne aba akwamufo ade wo mama ne aba kuapem ne aba wasa nso mu achemienu wasa fiase na wasa amamfi nso mu nyina ya wasafo ne aba sahwi nso a eno nso sahwi anwea so sahwi bekwai sahwi de keka ho wonu mu nyina ya sahwi ne aba ahanta wonu mo wo takorade fam ho no mo eno omo ya hantafo ubusa obi a o takorade cross me fantini enso oya hantani awin de omo nso ye kuo baako so omo ya kanfo so enti sahwi so wasa sahwi ahanta na yaba fante no obi ye gomuani a o se me ye fante enso no ye gomuani so ono eno nso wo bebi afa no boro fante mankasim omo ne ni tipa no ne aba gomua ne aba aguna fo kora de omo twi no omo kana nyam fanti twi no bi omo ka sabi anya do asanti twi bi enso obi firi ho na obusa nso ofiri nyina o se meye obeka se me ya aguna ni no o se me fanti ni o ka ne tie wonum achi no ne wo kwofo ko no nso oma foforo ben no a nso e friend Dikoman Dikoman ono nso omo ben ko no omo from ho kwofo omo nso ne omo na bohye ne wo nzema no efa wo Ghana efa wo Africos omo ya kamfo wo anyi no nso so wo Africos ye wo bawule no nso wo Africos omo nyina ya kamfo ene wo awowi no a wo ka no omo no nso wo Ghana na awowi ayi e friend say yaba wenum ena omo ye omo di enade dodo ya abobo nyina ya kamfo a ade a obetimi di ahye omo nso ene se omo di nade ye wa kamfo bi no nso a omo bedom akan kuro no ya untimi mpamo no ena untimi nkasa nka ho ono a ode no o se o ka ho ebi ni guanfo ndi guan no nso so ya ebi mu chirepon awutu efutu anum ene de keka omo nyina guanfo na waba ekuro fufuro so asese bana se kwa badu sampa wonu nyina ka akamfo omo nya bonofo dabi ebro no nam bobo kire won ebro no kura na kire se omo nya bronfo no omo ajatum se omo ya bronfo yo na yewie eno a afe ebebusa se na ye keka yan kan asante
asante enso eka aka odi akamfo no mu tintima pa na yɛka akamfo a ɛwɔ Ghana no wohwɛ mu a na kyerɛ sɛ Ghana no wokyɛ mu mmiɛnsa a emu mmienu ɛyɛ akamfo ɛna wodu Africa nso a wokyɛ Africa man no mu nso mmiɛnsa a emu baako ɛyɛ akamfo nti akamfo no dɔɔso paa yo na aka no mu a asante no fire no asante no nyɛ ɔman baako sɛ ɛka asa akyem bono wasa sɛhwi asante ɛnyɛ ɔman baako asante yɛ akamfo aman ahodoɔ bi a ɛna wɔn aka wɔn ho abom ɛna wɔn ato wɔn din sɛ ɛsɛnti wɔn dɔm kuro baako sɛ kan tanka me fa kyɛw me ba sɛ mete deɛ ɔka no sɛ na sɛ asante no deɛ nanka wɔn nyinaa hyehyɛ saa mamman a yɛabobɔ din mu yɛ ana bibi nti wɔn ka wɔn ho bɔ mu sɛ yɛ akamfo deɛ nanso bibi nti yɛ ka yɛ ho abom ɛwɔ niso adehunu baako nti sɛ bia sɛ ɔno mo nhyehyɛ aman a yɛabobɔ din no mu deɛ wɔn ne sɛ wɔn no nso deda wɔn aman sɛ wɔka ayi a asante aman no a ebi ne adanse deɛ ka aman koraa edi ka baa ɛyɛ fɛ akan fo aman a wɔn koraa na wɔn di kan a akanfoɔ no dodoɔ no afiri wɔn mu bae nso wɔn ka asante no wei na kyerɛ wɔ sɛ asante no ɛnyɛ ɔman te sɛ deɛ ɛbobɔ no sɛ akyem kwawu bono ɛnte saa asante no yɛ aman a ɛno no te sɛ akyem ɛne ayi no ɛna wɔn akeka wɔn ho abom wɔn aman a wɔn nso so yɛ ɔman paa sɛ wɔn fura wɔn ho aman ebi ne adanse ebi ne amanseɛ ebi ne sɛkyerɛ ebi ne kwabere ahafo mangyina no ane ne ɔfen so no ɛhɔ ɔman no nyinaa wɔn din no mangyina atwoma ɛyi manso yɛ manso nkwanta ɛna ɛyɛ ɛyi obɔ ne din a obi anim manso ɛna ɔman bi te sɛ asante akyem sɛ yɛhwɛ a wofa ɔman bi te sɛ amanse a wobɛhu sɛ aman akɛse a wɔn san di wɔn aho so wɔn nhyɛ obiara se wɔ amanse hɔ nom no ebi ne amoafo ebi ne de nyaase ebi ne asuminya ebi ne kokofu ebi ne asuminya so ebi ne bakwai saa aman nyinaa ka amansefoɔ no obiara de ne ho ya obiara ebo ne din biara yɛ man ne na yaba ɔman bi te sɛ sɛkyerɛ dwaben ɛwɔ sɛkyerɛ ɛnso kora nkurɔfoɔ ka sɛkyerɛ a wɔn mo dwaben din dwaben ɛwɔ sɛkyerɛ nsuta ɛwɔ sɛkyerɛ kwaman kɔnɔ ɔman bi te sɛ agogo ɛwɔ sɛkyerɛ ɛnso ɛfa nso san wɔ asante akyɛm yoo nti ɔman bi te sɛ dwaben ɛwɔ sɛkyerɛ medical kan do yɛfa ɔman bi te sɛ kwabere a aman ahodoɔ pii na ka bom na yɛ kwabere no yɛfa ahafo so a wɔn nso aman yi pii na wɔwɔ mu yɛni wɔhene baako pɛ bi a ɔte hɔ sɛ ne na medi ahafofoɔ nyinaa so nti ɛhɔ no yɛwɔ aman bi te sɛ gɔɔso kukuo mu ɛne bekyem tɛpa aman ahodoɔ a ebi kanya ase number 1 kanya ase number 2 wɔn nyinaa ɛka ahafofoɔ no na yaba ɔman bi a ɛte sɛ ɛmfa ne sɛ manso ɛno nso yɛbɔ nkwanta dada yaba asante akyem wodi asante akyem a ɛhɔ nso yɛni ɔman baako ya ɔhene baako a ɔhwɛ asante akyem ne nyinaa ahemfo a wɔdi wɔn ho so ɛna wɔn hyɛ saa ɛpo no mu ɛna saa ɛpo no wɔn fira wɔn ho asante akyem ebi ne ago ebi ne bɔmpata ebi ne obogu ebi ne jadem ebi ne bɔmpata ndi yama nkyerɛ sɛ ebi ni hɔ nkuro no bi hyehyɛ hɔ a yɛ kyerɛ sɛ yɛ kan me kan firi me tiri mu ndi no ebetumi aba sɛ me yire be firi bi ma bo bi atra saa nkuro wee no ma
wɔn yɛ aman hini yɛ wɔn mako aduɔson ɛna wɔn ka bom na wɔn yɛ asanteman yɛ a wofa baako biara ɛte sɛ aman no a yɛbobɔɔyɛ no edi yɛka asante a na kyerɛ sɛ asante no akaman no ɛda hɔ no wɔn kuta bɛsɛ fa. Tia kan kwada ma yɛhwɛ nkyɛ bia na yɛsɔre asante no boni omu bɔ ahweteɛ na omu bɔ ahweteɛ no omu ahwete bonum no ɛkɔhene they spread to where omu dan so ne ma omu bɔ asantefo anhwete baabi a wɔn teɛ no ara na wɔn teɛ na wɔn no wɔn yɛ wɔn ama ɛna wɔn a mmerɛ a na wɔn hyɛ dankyerɛase no wɔn ka wɔn ho bɔ mu ne dankyerɛ akɔkɔ gye wɔn ho fa ahodie wɔn gye fa ahodie no wieɛ no ɛna wɔn tintim mmra sɛ firi na korɔkorɔ mo obiara nkyerɛ sɛ wɔfiri ha wɔn ne dankyerɛfoɔ kɔɔɛ no kamea yɛ sɛ dankyerɛ na ne ho ɔden paa enti asantefoɔ no kɔɔyɛ nyinaa no fa ɛtɔɛ enti fa tɔɔ saa na wɔn si dɛ bi mmea nkɔpɛ nipa na yɛmfa wɔn mmɛhyɛ anan ɛna wɔn de wɔn ani hwɛ esirim sɛ wobɛte sɛ obi bɛka sɛ asantefoɔ dodoɔ no afiri esirim anaseɛ no wɔn kɔpɛ nipa ɛde wɔn bɛka wɔn abusua ho ɛma wɔn dɔɔso ebinom koraa sɛbe kanea ne yɛtɔ nipa wɔn kɔtɔ obi ebinom nso wa wobɛpene sɛ wɔbɛba abɛka ho no abɛka ho ebinom nso ɛkɔko a na nipa a ɛdɔm a ɛbɛyi wɔn na yɛabɛkyɛ wɔn agu abusua no so na ma asante ɛyɛ kɛse ɛsan nya nipa enti ɛnyɛ sɛ wɔn bɔ hwete firi baabi ebi tutu firi baabi na baeɛ yɛ ebi wɔ koraa wobusa n'ase a wɔsi mfirakyɛm mefiri dankyira dodoɔ no afiri dankyira ebi sɛ dankyira no na asante na ɛda hɔ yi na ɛfa deɛ na yɛ dankyira yɛ dankyirafoɔ wɔn ahenkuro na ɛwɔ baabi a ɛfrɛ hɔ nom wotra anwea nkwanta kakra bi na akɔ jakobo no ɛhɔ ɛna na dankyirafoɔ ahenkuro wɔ a yɛfrɛ no abankɛseɛ so nti wɔn ne asantefoɔ kɔnyɛ a wɔn di nkuguo no wɔn abankɛseɛ so wɔn aman no nyinaa bɛhyɛ asantefoɔ mu asantefoɔ san kɔɔko ma woyɛ biara a wɔn bɛdi nsuo biara na wɔn de wabɛka wɔn asanteman no ho woba a wonya koa wo woyɛ woka ɔman no ho kyerɛ sɛ de aborɔfo frɛ no federation no kyerɛ sɛ woda wo man na mmom wodɔm asante ekuo no dankyiradeɛ na ɔnyɛ ne saa ɔne deɛ odi so a na wɔhyɛ n'ase na ɔyɛ akoa wɔpɔ obi kora atɔn no a ɛtumi de nkraba sɛ momfa nipa mmra meɛntɔn wɔ mo na asante deɛ wɔn anyɛ ne saa abusuafoɔ yɛde brɛ ana ɛdi dwuma ɛnɛ mede na nkɔmmɔtwetwe no nyinaa bɛsi ase na ma menka sɛ yɛfi ase yɛfi asante mu deɛ sɛ wonim sɛ yɛdan a yɛka asante a yɛntumi nka asante wɔ aberɛ a yɛnka abusua yɛntumi nka asante wɔ aberɛ a yɛnka sɛ bia wei yɛ santene na mebusua a mebɔ ne nti na yɛ awurade paa na wɔhwɛ sɛ nɛ mene tikya kantanka yɛbɛhyia na yɛhyia bi mu a sɛ yɛhunu baabi a asante firi deɛ a ɛneɛ na yɛbɛhwɛ asante abusua ahodoɔ nipa a wɔn dɔm abusua no sɛdeɛ wɔbobɔ nkuro amanman a wɔn deda no ni ahwɛ abusua a amanman no nyinaa nso efiri mu anaasɛ wɔn didi abusua no anim abusuafoɔ mmea medi dwumadie ho kyia me meden de kofi kakare me ne tikya kantanka ana atwitwe nkɔmmɔ ɛnɛ anwummere menim sɛ wɔsua biribi mesoma sua biribi ka kyerɛ afoforɔ sɛ eduru anwummere sɛ yɛ ankanka ne ɛbranda anwummere a wɔn nhyia yɛn na yɛnsua de tikya kantanka wadama medo ase pi abusuafoɔ aha ana mede nkɔmmɔtwetwe no nyinaa bɛsi ma memfa sɛ wadwene mu sɛ dwuma a yɛdi wɔne gye ho na wopɛ sɛ wosɔ yɛ n'asene na yɛbɔ nneɛma ho dawura wode frɛ yɛn na yɛne yɛn twetwe nkɔmmɔ na yɛmmra mɛfa wo nneɛma ntɔfo sɛ nnipa mpempempem ade di yɛakyi ɛyɛ awurade paa yɛbɛsɛ no hyɛ bi matrabo